Sana say, Nana, Anna Berima, Kwame, Abbeview, Ayagin. Obetina as you so, say, Oti Benkuman. Now Benkuman will show better than Tama and Hefo. Obetina say, Obiaman, Nasuman, so better 7. No offer, persuade so. No offer also. Esan ni dwumadi a odi wo aya otima munti wa bɔ ne barima na yɛda ne wɔfa anase yɛda sɛbe ɔkyehene ase sɛ wa bɔ yɛn de si nso barima yɛnim sɛ dwumadi pa a odi no brepam no nso ɔbɛbɔ no sa barima ɔte ha sɛ dɛn ɔte ha sɛ obiaman na asoma no anase ɔte aha wɔ gabman anan ɔte ha wɔ benkuman sania ogabman kyekye bae na nananom benkumfo na ne nananom ɔkraman ge ɛyɛ ɔnua ne wɔfa oforukuma tena ogabman na nam ɔsanhene ɔfɛ kwasi adema so na yɛbɛpue wɔ ogabman na enam ututupa ne hyehyɛpa a ɛyɛ yɛne nanom toto yi ɛyɛ nana ɔfɛ kwasi adwuma tu abran ɛyɛ ɔkyeame date ɛyɛ ɔkyeame ahorobɛn ɛyɛ nana faa ne traa na emu mefaa ne sɛ mɛba bɛbɔ nana akyi dɔm na yɛde asom ɔkyeman yɛde akɔsom okuapoman na yɛde asom Ghana man wɔkyekye kuro a wɔkyekye kuro dɛn wɔde abran wɔde ahɔho nso na kyekye kuro wɔde sɛbe aboafo na kyekye kuro wɔnkyerɛ obi ase wɔnkyerɛ sɛbe obi anamɔ bi otu sɛ akyea a yɛteɛ na yɛteɛ ne nso a yɛde kɔdɛn yɛteɛ ne sɛ yɛde bɛkyekye na yɛde aka bom na yɛde asom nananom yanananom bɛyɛ yɛn sɛbe yɛmisa yɛn ho se yɛre yɛ biana yɛretoa so ana na yɛretoa so nso a yɛtoa ne dɛn na yɛn adidi mu kura nsakraya bɛm na yɛn afadim nsakraya bɛm na yɛn amanim nsakraya bɛm na sɛ yɛn nenanom yɛn agyanom ɛnya wo yɛn bia anka mafade anka mente asɛ na mo bɛhyɛ ne nea yɛn nenanom gya wo yɛn nti na na mete yi ɛsɛne nea yɛn wɔfa nom ne nananom gya wo yɛn ne nea ɔkyeman gya wo yɛn ne nea okuapoman de ba bɛsom nti na yɛwɔ ha yi okuapoman wɔ ne dɛm yɛwɔ sɛ yɛwɔ asomdwoe wɔ okuapoman ɔkyeman wɔ ne dɛm yɛwɔ sɛ sɛbe yɛn wɔfa wɔ asomdwoe wɔ ɔkyeman mu na yɛwɔ ne dɛm bio yɛwɔ sɛ nana barima ɛyɛ Jebi Kwame Abbeview nso wɔ sɛbe asomdwoe na apagwa nso wɔ asomdwoe na amenase nso wɔ asomdwoe na Chichamante wɔ asomdwoe na sɛbe yɛn nuanom yɛn nenanom nso a ɛwɔ okuapoman mu anasɛ efi okuapoman mu bɛkyekye wɔn man wɔ ha nso wɔ asomdwoe ɔkwan bɛn nso wɔfa kyekye nkyekyewerɛ ɔkwan wɔfa so kyekye nkyekyewerɛ yɛ kuayɔsɛm yɛn nenanom fi latɛ yɛn nenanom fi okuapoman mu wɔbɛpue wɔ kyekyewerɛ na yɛn wɔfa anasɛ yɛn nena nso ɔkyehene ɛne yɛn aborɔ ɛsiane sɛ ɔmaa yɛn anasɛ ɔmaa ne nenanom akwanya wɔde bɛtena okuapoman mu na nananom benkumman anasɛ benkumpem nso gye okuapoman anasɛ ogye akyemfo nso tenae sɛnea nananom apɛfo nso gye yɛn tenae nana bɛma wo mmɔneyɔ bɛma wo tiri nkwa yɛbaa ha yi nso yɛhu mpuntu sɛm anasɛ mpuntu nnwuma a wogu so reyɛ na mɛreka akyerɛ wo se okuapoman taa w'akyi mɛreka akyerɛ wo se Ghana man nso taa w'akyi na me ɔsahene kora Fransa ne metaa w'akyi ɛsiane sɛ ɛyɛ wo a wɔne no
Wofa ɛyɛ ɔse adoyɔ kwasi akufu ato so abiesa nso taa w'akyi ɛsane ɔsom paa wosom no obɛduru akyemɛnma womma ɔnsi wogye no a sɛbe nsapɛm wosɔ no mu sɛnea nkosua koraa dansɛm na womie hu sɛ sɛbe woabɛtena mpɛhwɛ yi so kyekye werɛfo anaa kyekyere werɛ ma no yɛnom nyinaa bɛka ho yɛnom nyinaa bɛka abom ne yɛde nsapa ne ɔdɔ de akoyɛ aka abom ne yɛde asom ɔkyema no sɛnea yɛn nso bɛka abom ne yɛde akyekye okuapoma no okuapoma wɔ na okuapoma wɔ ne dɛm sɛbe ɛnte sɛ yɛtena ha pɛ ne yɛtea nso a yɛnka yɛn akyi yɛtea a yɛnka yɛn nkyi ɛsiane sɛ yɛfi baabi na nananom nso aka yɛn asoa yi yɛkae nso a yɛmfa ne di ma nananom asase yi so a yɛte ɛyɛ wɔn de yɛde ne di ma nso a yɛde ama Ghanafo yɛde ama ɔmanfo nana moneyɔ bɛni asɔ nea wayɛ okuapoma n'ani asɔ nea wayɛ yɛhwɛ mɛɛbo ne mmerante a ɛwɔ ha a yɛhwɛ nnɛ osum odua mu nananom kora yɛntoma ansaw sɛnea mmerante fa a wɔntam ɔbɛfra yi bɛsaw fɔtɔmfrɔm ɛsiane nkyekyere pa ne nsusuw pa ne sɛbe nea wogu so reyɛ de aboa Ghana man ne nea ɔde ayɛ aboa okuapoma ne ɔkyema no moneyɔ asokɔfo yɛtaa mo akyi deasefo yɛtaa mo akyi ɛsiane sɛ munni hɔ a yɛni hɔ sɛbe osum nea mobɛyɛ yi asɔ yɛn ani na mmom nea mɛka akyerɛ mo ne sɛ bio na yɛretu sɛbe nnurubɔne nom ase na yɛtu ase a yɛtu ase ne dɛn yɛtu ase a yɛtu ase prɛko ɛsiane sɛ daakye bi yɛrennya nipa a sɛbio wɔbɛdi abusuapɛn anaa yɛrennya nipa a ɛbɛdi yɛn anim nnurubɔne no yɛka bia na bi ne dɛn prɛmprɛm bi ne kɔkɔɔ yi a wɔrekɛn kɔkɔɔ na wɔreka banka krama no ansi magye so mo sɛ wɔfrɛ no sɛ dɛn mɛbum momma yɛmfa yɛn ho nhyɛm yɛnnuambea momma yɛmfa yɛn ho nhyɛm nnurubɔne ɛnyɛ no pɛ ne rɛ bebree wɔ hɔ na yɛmu bi de yɛntumi mmɔ dim na mmom yɛbɛboa na yɛtu ase na yɛboa na yɛtu ase nso a mohwɛ me a mete ha asɛbe deɛ ɔbɛabu mu sɛ yɛde bi kaa yɛn ho a anka saa bere yi anka bɛboa anka yɛnte ase nanso ɛsiane sɛ yɛmfa bi anka yɛn ho na nananom ma yɛn nkyerɛkyerɛ pa ne ne ntetew pa ne sɛbe nkyerɛkyerɛ pa nti ɛno ne ɛgu so na yɛde aboa okuapoma yɛde aboa ɔkyema no so nana mpanyɛ asɔfo yɛwɔ dwumadidi